Afi sɛdeɛ wasi sɔhwɛ baeɛ Ghana ma yɛn nyinaa yɛ ne tua sɔhwɛ no mmɔfra no afeeli pɔtɔɔ enti ama obi a edi ho nkɔmmɔ yɛni kyerɛ senior high school no nanso senior high school ebetumi agyina ne nan so a ntumi nyi primary school basic school no mfirim enti ɛnɛ yaba bɔnkwaso abatoɔ mpasua so ɛreba abɛhwɛ sɛdeɛ nwomasua esi teɛ nansan a ɛna nwomasua so afɔ honourable Helena Idrisu ɛka sɛ yɛhwɛ science and maths quiz sɛdeɛ mankranso SHS esi bɔ wɔn ho mmɔden a yɛbɛpɛgyam de akɔ grade A school grade B school mom na yɛbɛpɛgyam de akɔ na mankranso school no nso no wɔn mu a ɛkɔ dodoɔ no a ɛwɔ mpatamu ha yɛbɛhwɛ sɛdeɛ nkwadaa a ɛkɔ mankranso school no school a wɔn firi mu ɛkɔ hɔ esi teɛ aha ɛyɛ Dugyan kwanta Dugyanso aha yɛ Dugyanso na school dan ɛnie baako nie a kuro assembly member ne nananom aka abom asi classroom mmiɛnsa ɔmo nwie deɛ nanso nkramofoɔ bi nso aba abɛsi mmienu de ama wɔn mu a ɛno nso ɛyɛ mmiɛnsa na kyerɛ sɛ nkwadaa bɛtumi akɔ firi class 1 akɔ akɔsi class 6 nanso efiri sɛ kuro yi ɛbaayɛ sukuu biara nim assembly member ne nananom abɔ no a wɔn abɔ mmɔden asi school dan no wɔ ha ɛha nkwadaa atwa kwansini mmiɛnsa ne nan ansa na wɔn akɔ school enti yɛne assembly member nananom unit committee ne mpanimfoɔ a ɛwɔ kuro yi mu ɛba abɛtwetwe nkɔmmɔ na wɔn akyerɛ yɛ deɛ nti ɛnɛnɛ ɛdan si ha nanso schoolfoɔ atwa kwansini nan ne kwansini mmiɛnsa ansa na wɔn akɔ school ti maame nkɔ na me ne wɔn abɔ nkɔ kasa sɛ mehwɛ school dan yi a ɛwɔ ha yi a na kyerɛ sɛ nkramofoɔ ekuo bi na ɛbɛbie school yi data a ɛwɔ ha yɛ 2023 na kyerɛ sɛ ɛkɔ mfie mmiɛnsa ne sa nanso nkwadaa a ɛwɔ kurom ha da so atwa kwansini mmiɛnsa ne nan ansa na wɔn akɔ school honourable member wɔ ha na me ne no ntwe kɔ honourable Opemsuo TV so nie mema wo aha pacho bibi abɔkɔ honourable na yɛ na aba a mo wɔ school dan wɔ ha ebinom ti nnua ase mo deɛ mo tira yeye mo wɔ school dan wɔ ha yɛama mo nsuo ɛba ne sɛn na still mo ha nkwadaa atwa kwansini nan ɛna wɔn akɔ school yo nana me da ase ɛmi sɛ nisuade hunu a menyae me baeɛ na school ni ha sɛdeɛ woka no mehwɛ baabi ankora no twa kwansini mmiɛnsa ne nan kɔ school no a ɛha adwen yɛwɔ nkwalaa nso wɔ aha yɛfrɛ ha Dugyanso nti yɛne nananom tena ase dwene ho sɛ ɛsɛ sɛ yɛma school ba kuro yi mu na yɛtu anammɔ kɔ district assembly tu ho anammɔ a nanso na ɛmma nti NGO foɔ bi ɛyɛ sɛ wɔn sisi nkramodan na school dan nso ka ho nti ɛma yɛne nananom ne committee ne mpanyinfoɔ ka bɔ mu agye ɛwɔ ha ɛna wɔn si mmiɛnsa ma yɛn yɛhu sɛ mmiɛnsa no ɛnso yɛn because yɛdɔɔso ɛwɔ ha ti ɛma yɛn no nso yɛne bere yɛne ɔman no ɛkeka yɛn ho bom kakra na yɛn nso yɛtumi si mmiɛnsa office wom kama paa ɛno na yɛgyina ho a yɛkasa yi nana wadaroma wohwɛ sɛ de aha setie no a yɛn mmɔfra wɔ ha no nkuro nketewa nso hyehyɛ hɔ na ɛsɛ si ebie school ɛwɔ ha enti yɛwie wei no mu nyinaa no yɛde kɔ education office ɛwɔ Mankranso yɛne director kɔhyia yɛdi nkɔmmɔ ɛma director hyɛ sɛ yɛwɔ nɔɔma nketenkete bi wɔ hɔ a yɛsisi yɛyɛ ka ho ansa na yɛtumi aqualify enti me ne wo kasa yɛtu saa na mo no sisi awie deɛ aka yɛ sisi a ɛyɛ agyanabea yɛgu so a yɛyɛ ho adwuma sɛ agyanabea nso ɛbɛba ansa na yɛaqualify na mmom yɛn krata asɛm ne nɔɔma bi ne pictures bi a education director ne mpanyinfoɔ hia deɛ yɛ provide deɛ ama wɔn a yɛhwɛ anim sɛ aban no nso ɛbɛba bɛboa yɛn na yɛtumi ate school no ana nkora na agya nantie bebree because ɛkwan no kora nwea cars nam so nya ade ebi kura na akora bi kura ho akɔka ɛyɛ na ɛmɔbɔ ɛha adwen sese nso nkora nketenkete a ɛsɛ sɛ ɔmo kɔ school nyinaa nam sɛ kwan no wɛnti ɔmo nyinaa agu fie ɔmo nkɔ school nti yɛne so ade hunu ne sɛ anka aban bɛsɔ yɛ mu na yɛ school na yɛde yɛ ahoɔden ayɛ ne deɛ nkramofoɔ no aboa adom ayama yɛ no yɛtumi abia no na anka school nso atumi aba Dugyanso kuro yi mu honourable sɛdeɛ woka no wo se nwomasua so yɛyɛ no ɛse aka nneɛma bi wokɔ Kumase a yɛwɔ school ahodoɔ bebree a agyanan bia ni hɔ nso school no ɛyɛ adwuma ɛdeɛ ne deɛ ne wɔn hwɛ anim de afirim hɔ a kɛno no mowɔ dan yi kama mowɔ nsuo wɔn mu bi ma wɔn se deɛ ya nana me da ase ɛbi sɛ na yɛnya nwie deɛ ɔman no yɛde yɛ ahoɔden ɛyɛ no yɛ bɔɔso nkyɛn yɛ bɔɔso koraa mi sɛ bosome mmiɛnsa ɛkɔ ne nan so wɔ ni enti misusu sɛ ɛyɛ no nti na ebi anoma ka akyi saa ne deɛ a ɛneɛ mintumi nkyerɛ but sisi amene wo kasa yi
yɛni abre a me no ka sɛ wowura dan no mu a yɛtwitwa light ne ade a yɛpɛ sɛ yɛyɛ plastic animu ya na yɛyɛ blackboard ɛwom nti ɔman no yɛni abre ade no yɛni gye ho sɛ yɛnya school wɔ yɛn pɔtam ha ɛbɛboa yɛn na ama nwoma sua nso afa ne ntoma pa afira nti na yɛn mɔɔ so te sɛ nana yɛabɔ so te sɛ me no ka sɛ education director ne ne mpanyimfoɔ ɛkeka wɔn ho a misusu sɛ yɛbɛtumi aba bi wɔkɔ baabi kora mo tete nnua ase ɛdan yɛanya bɔ so no deɛ ayɛ school awie nti nana misusu sɛ ɛsɛ deɛ mpanyimfoɔ no mmoa yɛn director ne ne mpanyimfoɔ yɛaka kyɛ no yɛnim sɛ wɔtu anammɔn deɛ na yɛha aseɛ kakra ɛnoɔma bi nti yɛntumi ammoa ɛnam sɛ teacher no ni ɔman na ne yɛtua nipa no ka nti ɛma ɔman no nso yɛnsa gyene yɛntumi antua ama nipa no agya adwuma no education director yɛn sɛ yɛn ha aseɛ nkakra nanso ɔde nneɛma bi ka yɛ ho nneɛma no mɛka sɛ aka agyanabea no a ɔrebusa no ɛno nko a but ɛni ha koraa no a kuro no agyanabea wɔ mu yɛbɛtumi ahwɛ na yɛaboa nti yɛserɛ sɛ ɔmo mmoa yɛ ne yɛmie school no na yɛ mmɔfra no ntumi ɛnstarte nwoma sua no bi na ɔmo gu fie obi tumi 4 years na ɔte fie ɔnkɔ school ɔntumi ntwa kwan nkɔ ɛna aha ne mankra nso ɛnyɛ kwan ketewa aha ne bɔnkwa so ɛmɛn afreseni no nso ɛna ɛyɛ kwansini mmiɛnsa ɛne nan no ɛmmoa tie bɛsrɛ sɛ aban mmoa yɛ ne yɛntumi mmie yɛne ayɛ deɛ no na school ni bi nso mmra kurom na nkora na ɔmo tete fie no nyinaa no ntumi anya nwoma sua ho mfasoɔ ɛbi sɛ yɛ starteeɛ no na ɛyɛ self help sisi deɛ wɔ ha wohu nyinaa no yɛ ɔman no ahoɔden yɛde ato mpanyinfoɔ anim ɛmi sɛ education director ɔno n'akyi no DC ne mpanyinfoɔ nso aba abɛhwɛ engineer mo abɛhwɛ adwuma a yɛayɛ no wɔ ha ama ɔmo no abɔ yaba so ɛwɔ ho nti yɛaka ɔmo mmoa a ɔmo de bɛba abɛboa yɛn sisi a me ne wo kasa yi ɛso bo dan no ho adwuma a yɛyɛ nyinaa yɛ ɔman na ayɛ yɛ adeɛ nti yɛbɛsrɛ sɛ baabi a aduru yi no mɛka sɛ ɔman no ahoɔden kɔ fam sisi plastic kora yɛba bɛyi kora yɛba bɛtwitwa kwabratoɔ de ama yɛn ho na yɛde ayɛ in fact ɛha adwene yɛn saa na sɛ assembly member ne committee ne nananom yɛ tete mamufoɔ no too much because sika though yɛde yɛ bibi deɛ but too much of everything is also bad nti yɛbɛsrɛ sɛ district assembly no ɔmo nso mbɛboa DC ne mpanyinfoɔ mbɛboa fi sɛ ɔmo akɔ inspection hu baabi a yɛayɛ project biara nti yɛbɛsrɛ sɛ ɛmoa bi a ɛsɛ sɛ ɔmo de bɛboa no ɔmo nso mbɛsɔ yɛ mu na ɔman no assembly man ne committee ne nananom ne mpanyinfoɔ nso yɛn saa agyene Honorable Kwao Francis ɔno na bɔnkwaso panyin abatoɔ mpɛsua yi wɔyɛ assembly member ɛwɔ ha ɛna wakyie mu no ɛnyɛ ha nko a woba na abatoɔ mpɛsua so a kuro no yɛ bɛyɛ nan kuro akɛseɛ mmienu na ɛwɔ mu a school ɛni hɔ nanso ɛdan wɔ hɔ yɛbɛkɔ kuro baako no nso na deɛ ɛrekɔ wɔ hɔ nso yɛde ho nkɔmmɔ aba na mmom sɛsɛ deɛ yɛnhwɛ yɛaba no yɛhyia nkwadaa no bi a wɔn mu nso yɛne wɔ bɛtwetwe nkɔmmɔ yɛtie nkwadaa no wie a yɛbɛkɔ ne yɛne kuroma no bi nso atwetwe nkɔmmɔ na wɔn mma ɛretwa kwan ɛkɔ sukuu no ɛno nso haw a ɛwɔ mu yɛnkɔe yɛntie nkɔraa no yɛwie a yɛkɔ ne yɛne mpanimfoɔ no akɔtwetwe nkɔmmɔ sɛsi a yɛhyia mmɔfra bi a saa bere kɔbɔ nɔnkron wɔn mu afei na wɔn mu kɔ sukuu yɛntwe mmɛn wɔn mu na yɛne wɔn mu anyi nkɔmmɔ aberanteɛ yɛfrɛ wo sɛn Simon wokɔ sukuu wɔ hɛn na wote hene Maria Haban wofiri Maria Haban ɛkɔ Afresini bɛyɛ kwansini sɛn sɛ wadeɛ saa bere a wokɔ sukuu yi ɛberɛ bi a tam bɛn na yɛ a wosɔleɛ ɛna tam bɛn na akɔduru sukuu sɔle 5 na makɔtwa aduane ablɛ mboa ansa na wakɔ sukuu nti yɛ a wotɛ aduru sukuu mu sɛn 7 o'clock ɛboro so saa school mu wade sua te sɛn ɛyɛ paa wodi sɛn wona wadi second yerɛ ho ate yɛne wei nom nso bɛkasa bɛba ɛte sɛn wo nso wote hene Maria Haban yɛ anɔpa wosɔre brɛn wonim taa ma wosɔre wogyina sɛn nti wobɛduru school mu no yɛ ana wabrɛ anaasɛ ɛnha wo koraa yɛ a wobrɛ wo ho yɛda ase wate wo nso yɛfrɛ wo sɛn abogire wogyina sɛn wo nso ɛfa he na ateɛ enti sɛdeɛ yɛatwerɛ nkura wo te akura a yɛfrɛ no Maria Haban ɛna ɔmo kɔ school ɛwɔ Afresini
ɔmo se ahomakye nonum ɛna ɔmo sɔre nanso ɔmo atumi akɔ akɔduru school mu koraa no ebi a nɔnson ne fa ɛna ɔmo kɔfiri sɛ bea a ɔmo teɛ no school ɛni hɔ yɛgu so a yɛhwɛ sɛ mmeammea a ɛwɔ atwoma ahafoano south west ha no bea a sukuu nie ɛne baabi yɛ school wɔ no ɛne haw a ɛwɔ mu no ɛne ɔmo bɛtwetwe nkɔmmɔ ɛma yɛdɔm ase wate ɛbɛyɛ yi wate yɛnsa ka school ni baako a ɔte kuro yi mu na wotwa kwan ɛkɔ school ɛwɔ kuro baako wawie deɛ na mmom ɛne no atwetwe nkɔmmɔ wodin de sɛ comfort yɛmfa ne sɛ anɔpa a wokɔ school na mosɔre berɛ bɛyi na how many hours ansa na wode fie akɔ school ne ɛsɔre bɛyɛ 5:30 ne yɛdware ne yɛtwa kwan kɔ afrɛsɛn yɛde bɛyɛ 40 minutes wɔ kwan so na yɛkɔ nso adekyerɛ no yɛa ne yɛaberɛntie metumi adekyerɛ no ɛnkɔ ma yɛte sɛ deɛ yɛpɛ no yɛ na ɛte sɛ yɛhwɛ sɛ deɛ woka sɛ yɛ na moabrɛ no ɛkwan no tentene no na ɛma mo brɛ anaa mo a na yɛ a moyɛ kyekyerɛkyekyerɛ wɔ kwan mu ɛkwan ne wanti wobɛduru no na wabrɛ tikya ne ɛkyerɛ adeɛ no koraa na wani kum wopɛ sɛ woda firi sɛ wabrɛ wode sɛdeɛ mo a motwa kwan ne wɔ mu a na ɛte kurom hɔ na de sua toto ho a mu deɛ he na na ɛkyerɛ na ɔma mote kurom hɔ no ɔmoyɛ adeɛ kyɛn yɛ a yɛtwa kwan firi anom kɔ hɔ nom nti wohyɛ aseɛ school sɛn berɛ bɛn ɛna wohyɛ aseɛ ɛkɔ school wɔ hɔ na wadi mfie bɛɛ sɛn patwɛ no ma ɔbɛyɛ 6 years 6 years no na yɛde wo maame nana ɛde wotwa kwan kɔ anaasɛ wo a nana anante na me ne me bra mpanifoɔ na nante kɔ ne wɔ mo fa wɔ anaasɛ ne ɛkura wo nsa na ɛkɔ yɛnante na ɔmo kura me nsa na ɔmo twɛ me sɛ sɛ wowie school no hene na wɔ patwɛ mekɔ school sɛ waakɛse sɛneɛ woyɛ adeɛ paa o mpakyɛ ɛde adesrɛdeɛ na wode to mpanimfoɔ anim firi sɛ still sɛ wo nuanom nketewa no da so twa kwan mpakyɛ na ebi da so twa kwan wo mu de sua te sɛ ɔma de sua na ɛwɔ fam firi sɛ ɔmbɛtwa kwan adu hɔ nom na ɔma aberɛ nti ɔmo ntumi ɛnsua adeɛ adesrɛdeɛ bɛɛ na ade ma mpanimfoɔ adesrɛdeɛ a mede ma mpanimfoɔ ne sɛ ɔmo mmoa ekurom ha mpanimfoɔ na ɔmo nsi school dan na ɔmo nsi no Dugyanso na amankora sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo ba a ɔmo de sua no ɛbɛwɔ soro paa na ɔmo sua de na ama no akɔ yie ama wɔn comfort me da ase akyɛw ɛnyɛ awofoɔ baako wɔ ha a yɛne ne ba bɛtwetwe nkɔmmɔ na yɛahwɛ sɛ wɔn mu ɛma ɛtwa kwansini ahodoɔ ansa na wɔn akɔ school no sɛdeɛ ɛsi teɛ maame Opemsuo TV so nie mema wo ha bakyɛ biribi abɔkɔ deɛ yɛnhwɛ sɛ akwadaa ɛfiri ha na wɔkɔ afrɛsini anaasɛ bɔnkwa so anɔpa yɛ ana nkwadaa no ɛte sɛn me adom de am sɛ yɛnka no kɔ asɛfim bebree because yɛ kwan yi so anwɛka bebree nam so moto so kwa na ɛhu de nkora no die ama dodoɔ na mmate fie ɔmo kɔba nso a ɛnɛ obɛduru akyena wɔ so mabrɛ mentimi nyɛ dɛ ɛnkɔ nti yɛsrɛ aban ne ne mpanimfoɔ sɛ ɔmo de mmoa deɛ a kɛbɛda ɔmo ase bebree kwan no so nyɛ bebree nti mesrɛ mo sɛdeɛ ɔmo si twa kwan a wɔrekan aha nkwadaa ɔmo nwoma sua te sɛn ɔmo bɔ mo ho mmɔden ɔmo yɛ adeɛ paa na agya kwan na ɛwa nti nipa no kɔba nda adekyea wɔ so menkɔ bio na ɛba saa nso a ɛmmoa because yɛkyerɛ adeɛ nna adekyea yɛn nsa anyɛ dɛ yɛnkyerɛ no a nti yɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ ɔmo ntwe ɔmo ani nyɛ dɛ mbɛhwɛ yɛmfa no sɛ nkwadaa a ɛnya firi mfie 9 ne mfie 6 ne mfie 7 hɔ no saa nkwadaa no ɔmo twa kwan no bi kɔ school anaasɛ ɔmo deɛ ɔmo wɔ fie ebi bebree wɔ fie ɔmo awofoɔ ne sika na kaa mbɛfa ɔmo no ɔmo wɔ fie na agya ɔmo nso ɔmo nsɛm yɛ kakra no ɔmo nso kaa bɛfa ɔmo ma no na ɔmo a ɔmo ne bi ne deɛ dodoɔ na ma no te fie ɔmo ma wɔ fie ɔmo ntumi nyɛ dɛ ntwa kwan nkora mfie 9 de kɔ mfie no ɔmo wɔ fie bebree yɛnhwɛ sɛ wɔwofoɔ na ɔba a wanya mfie 7 na wakra wo sɛ wadware wakra wo sɛ wɔkɔ school na ɔretwa kwansini 9 nam kaa kwan yi so a moto hwihwi anwea hwihwi no yɛ ana sɛn na mo atenka no si teɛ ɛyɛ awerɛhosɛm bebree ne yɛbɛyɛ ndɛn akora nso wɔ ahonkɔ a nyinaa na wɔnyini sɛ atwa sɛ yɛyɛ dɛn yɛde mpaebɔ taa akyire no akora no yɛ dɛn ɛkɔba ɛda ase ma som da wase bebree yɛne yɛ papa baako nso ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ apɛni Opemsuo TV so nie memɔ ha wo kuro yi ɛyɛ tete hɔ kuro anaasɛ nansɛn a na ɛkura yi ba mpakyɛ ɔyɛ tete hɔ kuro yɛ nananom ɛfiri bɛkwae
Dugyanso ɛna ɔmo ba bɛkyekyere saa kuro yi nti ɔmo bɛdodɔe ɛne sɛ nkakrakra ama kuro yi adɛyɛ kuro no sukuu ɛni ha yi sɛdeɛ wɔkan yi haw bɛɛ na ɛde ma mo ɛha yɛ pii titiriw me ankasa megyina sɛ koraa mema nketewa bɛyɛ mmiɛnsa obie ne hɔ kɔ sukuu ɛnso obi a ka makɔ sukuu awie nso akora wɔntumi ɛnante ɛntwɛ kwan ɛwɔ afurusini anaasɛ bɔnkwa so nti ama nkora no nyinaa wɔ fie sɛ yɛka sɛ yɛkɔ nkuraseɛ no koraa na ɛka yɛn ho no a nkora no bebree a yɛhia sukuu paa sɛ aban ɛhwɛ na ɔbɛboa yɛn na wɔadi nka mo ankasa mo adaroma ne mo assemblyman ne mo committee adaroma ɛdan de si ha yi wei nso moyɛ awie a ne sa ɛdeɛ nti na dadaada yi mo hyɛ aseɛ wɔ ha mmom nka ɛsɛ yɛhyɛ aseɛ na kaban nso ayɛ dɛn wasoe mu na yɛnya tigyani baabi a ɔhyɛ aseɛ ama yɛn ne mu a na ɔnya admission ɛwɔ university nti ɛma wɔkɔe saa bere nso obiara nya dagye biom na ama school no ayɛ dɛn atɔ fam adesrɛdeɛ bɛyɛ na ade to mpanimfoɔ anim srɛ mpanimfoɔ sɛ sesei deɛ Ghana Education Service ɔmohwɛ sɛ ɔmbɛba bɛhwɛ yɛn na wama me kyerɛkyerɛni a ɛde wɔbɛboaboa nkwaraa no ano ama yɛn nti yɛsrɛ aban yɛda ase paapa nso meda mo nyinaa ase ɛha megyina yi ɛyɛ bɔnkwaso number 1 primary school ɛha ɛna ayɛ sukuu a Dugyanso ɛne asekantia ɛna Asuogya nkwadaa no wɔn mu ba sɛ sukuu dan yɛwura Opemsuo seetu abɛbio ɛna ɛbɛsii dan ɛde ɛma kuro no na yɛhwɛ sɛ nkwadaa a ɛtwa akwansini bɛyɛ 9 ne mmiɛnsa ɛba sukuu ɛwɔ ha no sɛdeɛ wɔn mu nwomasua esi tie nti yɛnyɛ kyerɛkyerɛni baako a yɛne no ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ maame nkɔ ne nkyɛn na yɛne no ntwetwe nkɔmmɔ nua ɛmo adwuma Mpacho medwo so. biribiara bɔkɔɔ deɛ Mpacho nyame adawro mu. ɔdaroma yɛnhwɛ bɔnkwaso primary school nkwadaa bebree ɛna firi nkuraseɛ ɛba nkwadaa a wɔn firi nkuraseɛ ɛba ha school no yɛ anaa wɔn adesua te sɛ Nukure ni nyame anim ni nkura no apart from say omo school ase nkura omo bre. Me de matena po mu ha kakra. Matera de was kentia na maba mfie aduonu ni akiri. Na nkura na mu twa kwan ba no omo bre. Eno ma omo adesua no ekofom bebrebe. Emu dodo se wuyi enipa du gina wa bia be mbienu pe eno modem bo no timi ko nkan. Ze obeduru an na wa bre. Etoble bi nso na otwe no kura wa ba mbienu pe. Eno ema omo adesua no enko enkan kese kura. sɛdeɛ woka sɛ obɛduru ha na wabrɛ
na wɔtwe sɛ yɛkɔ num no no aba mpire no ɛdeɛ nti na ɛma ne ba saa nkora no bi susa ɛno nti no wotwa kwansini bebrebe saa na ɛnokure no yɛana bere wom ɛmmerɛ bi yɛyɛ pta meeting mede to Asuogya mpanimfoɔ anim sɛ nka ɔmompɛ abobɔyia a kedoa bɛsi wɔ mu na ɔmopɔn akɔmmɔ abɛfɔ mu ne nso anyɛ adwuma nkora no bebree susa ɛna nsuo tɔ sɛ nso a ɛnokure ni panyini koraa wofa kwa no so ayɛ dene deɛ ɛbɛyɛ dene sɛ nkora no bɛtumi aba skul ɛna anɔpa yi nsuo tɔe wobɛhwɛ yɛ attendance na awerɛho ɔmo ntumi mma nti sɛ ka ɔmo nso bɛtumi anya ɔmo nkɔraa no nteteɛ no skul no bi wɔ hɔ nom ama aban de atikyafoɔ akɔwɔ a gyere sɛ kɛbɛboa nkɔraa no ho masua abusuafoɔ awerɛhosɛm o sɛdeɛ kyerɛkyerɛfoɔ ɛka no enti sɛ wohwɛ nkɔraa no a ɛfiri kurom nketewa mu ɛreba ha no na wode toto wɔ mu a muti kurom ha yi ankasa adesua ho a ɛte sɛn sɛ dodoɔ no deɛ ɛyɛ na ɔmo wɔ ha no adesua no kɔ nkan sɛ ɔno deɛ 5/5 no wobɛnya no nyinaa 5 days ni na mmom deɛ ɔfiri ɛkɔ atentene ba no ɛne sɛ adesua yɛsua yɛ bebree antumi amɛsua bi ɛsiane sɛ nsuo atɔ wantumi amba nti ɛba saa wode ɔmo toto hafoɔ no ho a ɛyɛ sɛ ɛntumi nyɛ yie koraa nti mo kakraa bi ne ana ɛkwa bi so no ɔmotumi ɛbɔ ɔmo ho mmɔdene na dodoɔ naa no yɛ ana nkɔ yie kyekye ne wada roma wo din Buadi Alex Mr. Buadi Alex ɛkyerɛ adeɛ ɛwɔ Bɔnkwaso primary school Bɔnkwaso Panin primary school sɛdeɛ wɔka no ɛpɔm ha no wakyerɛ adeɛ ɛbɛboro mfie aduonu enti deɛ wɔka yi onim paa na ɔde atu dwa sɛ wode nkwadaa a ɛtwa kwan ɛbɛ school wɔ ha ɛne wɔn mu a wɔte ha no nwoma sua so ho a wotum sɛ wɔn mu a wɔwɔ ha no nwoma sua ɛkɔ nkan paa school yi sɛdeɛ yɛwura esisi no ɛne sɛdeɛ osi yɛ no osi school dan no kama office ka ho toilet ka ho teachers bangalo ka ho library ka ho nanso wohwɛ dan no a sabe ayɛ awerɛho yɛne committeefoɔ a ɛwɔ kurom ha nso bɛtwetwe nkɔmmɔ na deɛ nti a ayɛ sei no wɔn mu akyerɛ yɛ mu ɛgu so a yɛtwetwe nkɔmmɔ fa Bɔnkwaso Panin primary school no ɛtwe sɛ school dan Otumfoɔ the second foundation ɛna ɛsii no fɛfɛɛfɛ adankora nsia office ɛka ho library ɛka ho teachers quarters ɛka ho agyananbea fɛfɛɛfɛ ɛka ho nanso ɛbɛto ne ha ɛdan sɛbemprɛduasa ayɛ basaa ɛne sa yɛne kuro no mpanimfoɔ baako ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ na sɛdeɛ nti a ama no ayɛ sei no wahyɛ mu ɔpanin Opemsuo TV so nie yɛma wɔ ha ɛgya ɔpanin wokae afe a ɛdan wei ɛbaa kuro yi mu mpakyɛw saa tam deɛ na menni kurom ha but na mewɔ ne nkuraase no akyɛ kakra pii sɛ wokae sɛdeɛ no mepɛ sɛ wohu sɛ wokae ɛberɛ a yɛyɛɛyɛ sɛdeɛ ne siteɛ na ade toto nnɛ deɛ ho a ɛno na mpɛ sɛ mehu yo tama yɛna na ɔte kɔkɔɔ so bɛyɛ yɛn deɛ na ɛyɛ kama na ɛyɛ anigye paa sɛ wabɛyɛ saa deɛ wɔ ama yɛ nti na ɛyɛ fɛ paa but yɛhwɛ nnɛ no a dan no mu atutututu a ɛho mpoma ne ɛmu pono no nyinaa no asɛe a ne saa asɛsɛ deɛ nyame sɛ yɛnka nakorɛ ɛni anigye koraa ɛma yɛ yo medin di mmana Moses meyɛ electoral area committee chairman ɛwɔ Bɔnkwaso number 1 ne ne pɛtɛm meda ase na kyerɛ sɛ kuro yi mu woka bi a ɛwom sɛdeɛ ayɛ yi motwɛn sɛ yɛwura ɛsan bɛba bɛsiesie anaasɛ ɛdeɛ nti ɛna agyapadeɛ a ɛte sɛ yie mo nsa aka na mmom motu no gyegye mu sa yo papa meda ase yɛntu na agyegye mu adwuma na aboro yɛ so mfa no sɛ mbaeɛ me 2 years mu a nie yɛbaeɛ maame ne ɔmo ni weighing center nti yɛma yɛni kɔ weighing center no so yɛwie JHS foɔ nso sɛ ɔmo pɛ ICT center me ne wana bu ne nana no mpanimfoɔ so ma yɛahoɔden yɛ dɛ ɛkɔ hɔ na kyerɛ sɛ yɛmfa no sɛ yɛnsa na agyene ka yɛmpɛ ne se nti sɛ atiefoɔ tie na nana ɔte kɔkɔɔ so ne ɔmo awie school ha ɛwɔ amanane ne ɔmo anya dibrɛ etie Bɔnkwasofoɔ a yɛbɛhia mo mboa sɛ mbɛboa yɛ na adeɛ a yɛna na ɔtumfoɔ de bɛkyɛɛ yɛ no yɛnsiesie mu sɛdeɛ woka ne na kyerɛ sɛ adwene no nya maa ha firi sɛ biribi foforɔ wɔ hɔ a
ɛsɛ sɛ moyɛ ɛno nti adwene no ɛnya maa ha sese mpoma atutu ɛdan no mu atutu ɛpono atutu adesua te sɛn yo medase adesua deɛ ɛnam sɛ dan no mu nni anigyeɛ no nti no ama yɛ nkwala no ɛtɔ da koraa no a obi firi baabi bɛduru koraa na ɔse fam kɔkyerɛ wɔ sukuu mu a na nkwala no mpɛ sɛ ɔde no bɛyɛ dɛ ɔde no bɛkɔ yɛahoɔden na ɛso anyɛ sɛ yɛadwen wɔ so na ahoɔden a yɛde bɛyɛ no ɛna aboro yɛ so yɛyɛ kuafoɔ kokoo no nya ntwom a ɛde yɛbɛdi koraa no ɛyɛ dene nti ɛno nti na ama mo abɛhunu deɛ mo ahone sɛ ɛyɛ adeɛ a yɛsika so yɛ a kɛyɛ koraa kɛyɛ ma sɛdeɛ ɛna na ɔtomfoɔ abɛgya agyapadeɛ na kɛyɛ bɛsɛɛ no agu n'anim ase mo adaworo ma nyɛ sɛ yɛyi yɛ adwen na afiri so yɛahoɔden na ɛso a yɛsika sam so a sɛdeɛ wokan wo ne w'assembly member mo nyinaa mo ani ɛwɔ so kama na aban mu mpanimfoɔ mp ɛwɔ ha dce ɛwɔ ha wɔn nso mabɔ wɔn amaneɛ ama wɔn abɛhwɛ sɛdeɛ yɛwura agyapadeɛ a wɔde ama mo yi ɛsi ayɛ ni yo papa m da ase megye di sɛ ɛnkyɛe sɛ mei no mu mframa kɛseɛ bi baa ɛbɛpaa dan yi so ne GHS so ma DC ne ne mpanimfoɔ to anammɔ yɛ dɛ ɛbaa ɛbɛhwɛ dan no a na apa so no mmerɛ a ɔmo baeɛ no deɛ na yɛ kuro no mu ne wa nabo ne nananom ne yɛ mpanimfoɔ yɛborɔ da ayɛ ka aka yɛn ho abɔ mu a yɛatɔ nkyɛnse a ɛde tuatua bibia na apa no ama ɔmo so wobɛso ɔmo bi ama ɔmo hono deɛ ɛrekɔ ama yɛka ho asɛm yɛ dɛ ɛkyerɛ ɔmo yɛ sɛ ɔmo kɔ aba kɔpem nda a yɛnim kasa yi ɔmo nya nka hwee nkyerɛ yɛ abusuafoɔ ɛdan yi a yɛhunu yi sɛdeɛ mɛdi kan aka no yɛwura Opemsuo seetu abibio ɛnam otumfoɔ the second foundation otumfoɔ seetutu the second foundation so ɛna obɛsi ɛdan adankora nsia office wom library wom akyerɛkyerɛfoɔ baabi a akyerɛkyerɛfoɔ bɛda ɛwom agyanabea asukuufoɔ deɛ ɛna nkwadaa deɛ ɛwom na deɛ mɛka no sɛ kuro no nya agyapadeɛ nanso wɔn antumi ammɔ ho ban ama ɛdan no ɛsɛe a ne sa deɛ wɔn hia ɛyɛ surumenti ɛne anwea ne aboɔ kakra a wɔn de bɛsiesie megye di sɛ penti koraa no firi sɛ yɛ penti ho ɛhyɛse a yɛ penti ho no penti ɛnka ho biom enti adɔfoɔ ne yɛahwɛfoɔ a ɛhwɛ yɛn madam roma mmoa bi wɔ hɔ a yɛmmra nneɛma bu akuri nnua yɛkɔ ɛde adesrɛdeɛ na ade to yɛahwɛfoɔ anim yo mbɛsrɛ ahwɛfoɔ ne yɛn mpanimfoɔ nyinaa so yɛsrɛ wɔ mu ɔmo bɛboa yɛ na bɔnkwan so sɛdeɛ mde kɛkɛ yɛ kuayɔ kokoo no nyankɔ a bibie ni hɔ nti ɔmo a onyankopɔn ayɛ ɔmo adum a ɔmo wɔ amanane a na ɔmo anya abɛn adwuma no ɔmo nte ɔmo ani mbɛhwɛ ne nsiesie yɛyɛ kurom ɛyɛ kurom nyɛ obi deɛ nti yɛsrɛ aboafoɔ ne nanan no Ghana mpanimfoɔ a ɔmo nyinaa hwɛ yɛ yɛda ase ahwɛfoɔ ne atiefoɔ sɛdeɛ yɛaka no wei deɛ kuro no ɛnya akyɛdeɛ nanso bloni sɛ maintenance culture sɛ yɛbɛbɔ ho ban ama no agyina yie nti ɛnɛnɛ ayɛ sei nti adɔfoɔ ne ahwɛfoɔ madama yɛnhwɛ yi na yɛmɛsiesie
yɛgu so ade amanebɔ ne brɛw yɛwɔ bɔnkwaso abatoɔ mpasua no so kuro a yɛwɔ so yi yɛ Asuogya ɛha nso yɛ kuro a akuafoɔ kuro nanso sukuu dan no mpanimfoɔ resi bi na mmom sukuu ni ha nti yɛgu so a yɛhwɛ na yɛne nananom ne mpanimfoɔ a ɛwɔ ha atwetwe nkɔmmɔ sɛdeɛ kuro no esi teɛ no nka sukuu wɔ ha a nkɛnkyɛn so nti sukuu no nananom mpanimfoɔ ɛse wɔn a wɔdwene akyerɛkyerɛfoɔ ho nti den a wɔn akyi pɛɛ yi yɛ baabi a akyerɛkyerɛfoɔ bɛda na mpɔn mmiɛnsa sukuu dan no nso wɔn asi aduru baabi a sɛbi mprɛduasa ɛyɛ aka hɔ a ne saa yɛne kuro wura ɛbɛhwehwɛ nkɔmmɔ na yɛahwɛ sukuu yi a ɛni ha yi sɛdeɛ esi teɛ sɛdeɛ yɛdi kaakaeɛ no ɛnya kuro no hene a yɛne ne bɛtwetwe nkɔmmɔ na yɛahwɛ ɛhawo a sukuu a ɛnni Asuogya kuro yi mu no ɛwɔ ɛde ma wɔn ne anamuntu a wɔn tuo sɛ ɛhaw no wɔn bɛyi afiri hɔ wura ɛmu adwo oburu megye osumi nua ɛbɛkyɛw na honam mu yɛ deɛ wadaworo ma kristo adom yɛn nyinaa yɛ ho yɛ kama ɔdaroma mahwɛfoɔ nti no wobɛda wo ho adi de akyerɛ me din de nanaya owusu Asuogya di kuro na ɛkasa yi na sɛdeɛ wodi ka kaeɛ no ɛyɛ nokorɛ yɛ mmɔfra no ɔmkɔ sukuu yi so mtwa kwansini mmienu ansa na wɔmatumi akɔ sukuu nsuo koraa tɔ a nsuo ketewa bi da kwaa no nkɔlaa no wɔmu ntumi ntwa nti ɔma no mene me mpanimfoɔ dwene ho a yɛ sɛ saa de teɛ deɛ a yɛbɛpɛ sukuu dan na nkɔlaa no wɔma starte akɔduru bɛ class 3 ne sɛ ɔmumu amia nti ɔmumu mmia deɛ a na ɔmbɛtumi atwa kwaa no nti ɛkeka yɛn nsa ase no yɛabɔ mmɔdene baabi akyerɛkyerɛfoɔ ɛbɛtena no ɛna hia ɛdi akyerɛkyerɛfoɔ daa no deɛ yɛtumi ayɛ 3 bedroom ne kitchen yɛabɔ so aprasa aka mpoma ne apono a yɛde bɛku mu ɛna school blog no nso yɛasi aduru lɛnten ato so yɛbɔbɔ so ɛna no nso aprasa de apono gu mu ɔmaa no yɛahoɔden asa ɛgya kokoo yi a na yɛdidi ho yɛsi no afeafe enti Opemsuo mu yɛto wɔn nka na wɔn yɛto yɛn nsa frɛ wɔn sɛ ne wɔn mmra na wɔn mehu yɛn mmɔbɔ na agya yɛn mu Opemsuo nti sɛdeɛ ɔboaboa school so no nkurokuro so wɔn ɛso yɛ asene sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkwadaa no bɛnya baabi na wɔn atena kɔ school na akɔpem mmerɛ a wɔn bɛmi ebɛtumi atwa ɛkwan na kɔ school no dubai a ne saa ne teɛ yɛ sɛ yɛapem so a deɛ wobaeɛ sɛdeɛ wɔsi yɛhu dan ayɛ akɔduro no no yɛhia Opemsuo ne n'adɔm sɛ ɔmo mmra na ɔmmɛboa yɛ wura sɛdeɛ wokan nka nkwadaa no na yɛpɛ baabi ama wɔn akɔ nanso mo deɛ moasi akyerɛkyerɛfoɔ baabi a wobɛkyerɛ wɔ abere a sukuu ɛni ha ɛdeɛ nti a akyerɛkyerɛfoɔ no ɔmo bɛ sɛ bi ekura sisei no a baabi ɔmo bɛtena no na a ne hia wɔn paa wɔba no anya dɛ ɔkɔfa akurase daa bi ama no a n'ani nye sɛ ɔbɛtena kuro no mu eti dɛ yɛ sɛ yɛnya dan a ɛyɛ kama ɛkyɛ sɛ kyerɛkyerɛfoɔ no ba na dan no si hɔ kamakama deɛ a n'ani bɛgye ama wɔtumi ahwɛ nkwadaa no ama yɛn nti na ɛma a yɛdii ka ɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ deɛ no eti deɛ ma yɛ yi ɛyɛ dɛ ne a mohyɛ district ase MP nso ɛwɔ ha wɔn nso mmoa bɛn ne wɔn mabɔ wɔn amaneɛ yɛbɔ ɔnabo kwa yɛabɔ no amaneɛ wɔde akɔto wɔn anim wɔn nso sese wɔn nso wɔn bɛboa yɛ na mmoa no na ɛnya maa yɛ yɛhwɛ sɛ wɔn nso kɔ wɔn bɛba no nso abɛboa yɛ ama ɛtumi awie daa no sukuu yɛ ni ha no mo mmɔfra a etwa kwan kɔ sukuu no wɔn adi sua te sɛ na wɔn kɔ sukuu a yɛ ana atenka ne te sɛ nkwadaa no deɛ wɔn kɔ sukuu no wɔn aho keka a wɔn de kɔ sukuu no ɛsɛ ni ɛnna mmɛma ni a ebi awiewie nursing teacher training aha yi a sɛdeɛ ɛyɛ no yɛ ana wɔn ɛde kɔkɔɔ yɛ a wɔn nim emu mia na afei wɔn tumi kɔ nti nkwadaa no deɛ wɔn mpa aba sɛ yɛtwa kwan gye sɛ nsuo tɔ anaasɛ biribi si kwan no na ama wɔn ntumi ntwa kwan no saa na ti nkwadaa no deɛ nipa bebree bi awie university nyinaa a sɛ aha yi a sɛ yi a kakranka nyinaa fam na wɔn ɛfa fam no ano mfa kɔɛ na sɛ ne wɔn fa fam kɔ na kyerɛ sɛ ha obiara ni hɔ ne wɔn yɛ yi deɛ ɛne ɛho nhia biem saa na ɛho hia sɛ nti yɛntumi ne daa na nipa mɛtena hɔ daa ɛsɛ me nso mehwɛ kuro no na mepɛ sukuu ma kuro no na sɛ mekura mewu a na ɔma hu sɛ ampa na nabaeɛ no wanyɛ agyegye mu yɛnyɛ sukuu ɔhene me das
nso mi de wase. ɔwofoɔ baako nso wɔ ha kuro no nso wɔyɛ panini baako wɔ ha ɔpani memo adwo Yeah, me sɛdeɛ yɛne ɔhene de nkɔmmɔ yi mon na moyɛ awofoɔ wɔ kuro yi mu adeɛ kye na wo ba ɛrebɛtwa kwansi no mmienu akɔ sukuu asan atwa mmienu asan aba a yɛa na ɔmu sukuu kɔ no ɛte sɛe Openi, me da wase papa. Me ne committee chairman me wo kuromura. Na nani ho a me na mhwe akiri. Frɛ me kokɔ Japan. Na no kure ni yesuku sam no de ano den papa emmoa yɛ kwan bia so. Emmoa yɛ kura. Na nyame ncha de yakeka nsase kakra atimi asi ɛdan ni bia sabe aka so bɔ a ɛwɔ sɛ nkola na wo munya mfie du ɛkɔ no ka yɛbɛtumi de wɔn asi ha ɛnso yɛtu ani baabi a ɛma honorable assemblyman wayɛ bia na na yɛ bi me nso me gu so a metu anamɔ ɛnso still deɛ ɛkɔ so a na ɛkɔ so sese nnɛ nsuo tɔ anɔpa wɔ ha sei akwadaa bi ani hɔ a wɔkɔ school nnɛ anɔpa yi sɛ deɛ wɔwɔ kurom ha bi abɛka no koraa nsuo no tɔ bɛyɛ 2 hours edi na abɔ bɛyɛ 9 akwadaa bi ankɔ school me baka ho ya wontimi mfa fɔm nkɔ ɛna bobo ya nso ntimi mfa ɛkwan wei so ɛmma mɛfa nkwadaa no wɔyɛ kwan nyɛ yɛni school yɛni nkanea na te a yɛte mu no yɛadane apan ne yɛte hɔ yɛadane apan ne yɛte ha yɛn nso no sɛbesɛbe yɛnim sɛ yɛwɔ koko wɔ ha yɛwɔ be kyɛ sɛ asɛ yɛwɔ police station a yɛto aba wɔ ha sei ɔho enti akɔba saa deɛ na akɔyɛ yawdie bi woyɛntimi ntiatia aban mmela so enti sɛdeɛ woka yi sɛdeɛ woka sɛ moto aba yi mpanimfoɔ bi na moto aba ma wɔ mu sɛe na mohaw yi mu ne wɔm adi ho nkɔmmɔ na deɛ na mu ka kyerɛ mu ɔpani sɛsɛsi yɛba bɛto aba no deɛ a ɔmo kaa no sɛnea aseɛ yɛ no nti no ɛkwan sɛnea tie biara no ɔmo bɛfa so aba bɛ yɛto aba no wie ma ɔmo pɛ ɔmo nsia biom wate aseɛ ɔmo kaa no aseɛ yɛ sɛsɛ mɛtumi aka kyerɛ ɔpere sɛ mewɔ moto dada bi si hɔ ɛnso bɔnkwa so mentumi mfa nkɔ sisie yɛ a me ne wo kasa yi ɛnso panin no obɛtumi de ne kaa fam aba abɛyɛ campaign enti mi no mahu si adane apan ne yɛsensɛn mu enti sɛ wo deɛ wɔhwɛ me ne deɛ wɔtie me meka kyerɛ ɔpere sɛ Asuogya yɛnka Ghana ho yɛni kanea yɛni school yɛni kwan na ɛdeɛ na kyerɛ sɛ yɛka ɔman no ho yɛwɔ aberanteɛ baako so a menea yɛma wadwo ɔdaroma kuro yi mu aha na wotena kɔɔ school anaasɛ wokɔɔ no wɔ baabi mpakyɛw mekɔ no wɔ ha mekɔ kakra wɔ ha na mmom awie no wɔ ha enti yɛnhwɛ ne sɛ ɛberɛ a na wokɔ no adeɛ akye anɔpa na wobɛkɔ school berɛ bɛn na na wosɔre na berɛ bɛn ɛna na atumi kɔduru school saa tam no yɛkɔ n deɛ na akyɛ kakra na mmom yɛtumi firi ha ne yɛkɔ no kuro baako ɛfɛ no pepɔɔ so yɛfiri ha ne mu wa paa bɛɛ kwanti bɛɛ mmiɛnsa ne yɛkyerɛ kora nti yɛtumi firi ha bɛyɛ 6 o'clock bɛkɔduru bɔkɔduru na bɔ bi wɔn 8 wɔn 9 go iduru a yɛmɔma nɔmba yɛnya bi nti na teachers fo no ɔmo ha yɛ saa na mmom aduru bi nso ɔmo bɔ ɛmu ne sɛ bibi yɛfiri ne mu wa na adesua te sɛ adesua no mpakyɛw na yɛbɛtumi akɔduru ɔno ɔmo sua nneɛma bebree egu akyi ɛwɔ mu beebi a yɛfiri a yɛkɔ school nti ɔmo sua nneɛma bebree egu akyi ebi wɔn yɛn namfoɔ na ɛbɛkyerɛ sɛ sei na ɛyɛ ne yɛte no wiase mpakyɛw ɛdeɛ na apɛ sɛ ɔde to dwa mpakyɛw m'asɛm yɛ baako mmienu sisi a na ɛwɔ next town na mu yɛtu aba Asuogya yɛbɛtena akyɛ kakra na ha no yɛyɛ biribiara wɔ ekuro bi wɔ next town yɛfɛ bɔ nkwa so kwansi bɛ mmienu sɛbi mpakyɛw ɛkwan no nyɛ si nso tɔ a nkora school kɔ nkora ntumi nkɔ school one moto ntumi mfa so abobo yɛ abɛfa nkora no deɛ ɔmo kɔ school wɔ ntumi mma car ntumi mma nti mpakyɛw yɛ ha de bebree light atwa ekura wɔ yɛ ho nyinaa ahyia nso yɛ ekura yɛfrɛ Asuogya yɛni light kotal ɛni ha nti ha de mpakyɛw yɛ sɛ apan yɛ aka nsensɛn mu nti ɛna yɛayɛ try sɛ ne yɛ mpanimfoɔ sɛ ne ɔmo bɛfɔ so na yɛayɛ try na school ɛnya school baako mmienu bi wɔ ne yɛapɛ kyikyafoɔ na ɔmo bɛboa yɛ nti mpakyɛw yɛte sɛ mo ba ha sɛ ekura no ɛyɛ anigye bebree
how ye was some pa your how about 20 why on to Jan Pennyform and swim. Ade srɛ deɛ bɛɛ na ade to mpanimfoɔ anim sɛdeɛ wɔkan. But your million coming, I just said, Deck, a pan is a school. But the person for boy and school ye CP, ye won't see my in your teacher for. Nay, and cry now, mucha quite caught Bonquasu school and brand near you, no to chat. No to chat. Now, quite no more bread also, and they say, Omoko, in soon a year for quine, Omoko do or massa sign, ranking to massa science of the fee. Obedient to Uncle School. A how. A school quadring yet, and Crano, 2 and yen, or Munina will be a goofy, to the baby or cockroach in Timmy cock, then yaha, school now can find a what, cracket to her. Until we build a move was our school quadring yet, but 20 in Yabra. In every school, you want up on any committee for nine and 9 crewman penny for, yeah, cranga cry, echo. Now, I want the pimp in Nisika, Sikasa, but on an annual penny for yes, almost and car, one way, more and so you bet 2 bar, MP for penny for bar. Ebe bisa said in a high, ye the 2 money almost shareable. Say, oh, ye be yamamo. Your 2 abandon your pen patcho, ye who be I who MPB, you who be a view. Patcho, what yanka, how I want to say, Yɛda ase sɛdeɛ yɛkan aberanteɛ yi ɛsɛ ɔkɔ school wɔ ha kakra ɛtwa kwan kwansini mmiɛnsa de kɔɔ school saa ɛna wɔn akyerɛ mu yi. Ɔdaroma ɛnɛ afi wɔn a wɔkɔtwerɛ wasi sɔhwɛ baeɛ no wɔn yɛn nyinaa yɛka wɔn anya adeɛ o aban bi aba free education ɛfiri sɛ wɔn bɛwie school ama yɛato aba ɛde ama ɔmampanin baeɛ wɔde wɔn a ɛkɔ university first year nso free nanso wɔba nkuro no mu a kuro kɛse ɛte sɛ yi kooko ahodoɔ efiri ha ba no school ebi ni ha koraa enti sɛ nsuo tɔ a nkura ntumi nkɔ school saa akura nya nnuru bɛmfie du a ontumi nante nkɔ school na afei ɔte hɔ enti yɛbɛsrɛ mo ɔdaroma mpanimfoɔ a moka bi wɔ mu nananom ɛne aban mu mpanimfoɔ school yi deɛ wɔn ayɛ bio baabi akyerɛkyerɛfoɔ bɛda wɔn asi school dan yi nso wɔn gu so esi sɛ woba bɔnkwaso abatoɔ mpɛsua so a bɔnkwaso korɔ na ɛna school wɔ hɔ Dugyanso school ni hɔ Asuogya school ni hɔ yɛbɛsrɛ mo aban mu mpanimfoɔ DC wadaroma yɛbɛto aba a woba ɛbɛhwɛ ɛbɛsrɛ wɔn mu ɛsrɛ wɔn mu ɛma yɛto ma saa nso MP nso saa woba bɛhyɛ bɔ yɛbɛsrɛ mo kurom wɔn a ɛto aba ɛma mu nya atumi no wɔn a ɛne saa abiri wɔn hia mo yi kuro no ankasa ɛsi wɔn ntwɛn ɛma obi ɛmɛ hyɛ aseɛ wɔn ahyɛ aseɛ na emu wɔn apem ɔdaroma deɛ aduru yi deɛ ɛnka kakra bi na wɔn awie Opemsuo radio Opemsuo TV nie ɛnɛ nkanea yɛsisi pole yi na emom sɛ yɛbɛba abɛyɛ ama wɔn mu no ayɛ buakyi bi di ɔdaroma ntu anamɔn na wɔn man no obiara nso enya mfasoɔ Opemsuo radio Opemsuo TV adeɛ mu odoro kwabrɛgye yi ama ne bɔ no yɛde asi ha.